Yɛda mu nyina asesa da mo kan ye home de nananom nsɛm de brɛ me ne so so yɛtena se na otwede mponyankopɔn ayɛ adom ama bechem anya ɔhene foforo na mom yɛnkɔhwɛ ebra sɛbi na nananom abie kwan mu a amamre ne amane ɛkɔ so a usai de kyɛ bechem man ewie a na yɛde bechem ho abakɔsɛm de abrɛ mu de tie yɛnya adin bechem ne brɛkɔ adin ne baayɛ bia wo mu firi abusua wo mu di ade akonya na ankasa edin yɛbɛhu no ne nyinaa kai sɛ die ne yɛ mame fozia mom yɛnkɔhwɛ bra na bechem hene foforo a wɔba sɛbi o si bibi de kyerɛ bechem man ɛma na tena nkonya so ka bibi kyerɛ no Country, Afon, Nifa, Nibekum, Abeja, Chidom, Ankobia, Enemare, Achamehine, Nana Bechem Mahima, Menanani Asibo Asimpi Apreku. Nana Kosu Diabo Akoto Atosi. I come from Palm and I'm soon between minds. And then me a simple or sable so I'm tossing me a son. I'm a young soon between mine, and you're so my powerful, and you're also as a mine. Nana, no, some more from your papa. Every year, and you read, and so more, and you know, some more from Mamma, the tormentum, in Pepe, and the bread. Yakwakɔhwɛ abade a ene yɛnkɔ adusua no so ne yɛfa bechem abakɔsam emfamrem abakɔsam kyerɛ sɛ bechem akonya ne edin yɛda so no ɛyɛ esiaboɔ akonya na abusua mu di ade no ɛyɛ adakɔfo a ɛyɛ ayoko ne fa ɛyɛ adakɔfo no mekyerɛ nsutafo no ɔmɔmo asefo ɛna wo mu di ade ɛwɔ bechem abakɔsam kyerɛ sɛ nkonyasɛm ne adehyesɛm ɛho nsɛm ɛho ntɔkwa ɛsɔde ewo bechem ewo sebi ensuta asante nsuta enam so ma adehye ne bebre efa ho hwere wo monkwa enu nti emu honom no na adehye ne bi ye omo adwense omo ntena nsuta biem enu nti ombebu omo ketem akakɔpɛ baabi foforo abo omo esesen enu nti abusua ne de odi omo animu no na wɔyɛ bɔfoɔ na yɛ frɛ no ɔbɔfoɔ afo akwa enu nti kasa horoso no na yɛ kabo mu a na yɛ frɛ no bɔfoɔ akwa Wani ne nuanom mema miensa ne nua baa baako ne nua baa no so ne ma miensa ɛna wɔn do wɔn ka ho a sɛbi wɔn hyɛ wɔn akwantuo na se efiri asante nsuta ne nuanom a no wɔn ka ɔbɔfoɔ afo akwa ho no ɛyɛ fosu ahweneɛ ɛna afei nso kwasi kɛkyire ɛne wɔn nua baa otu akram agyaako ene ne mma akosu agyiwa ama adutwunwa ene apia mensa ena womo eka no ho a sebi ena ne nua bema baako nso na ye frɛ no esimpa ena womo ka no ho enu nti bra womo eduru ahafo enne ahafo no ahwene de fosu ahwene de nani ekyerɛ bankum famu I said the woody when ye actually come as a famuno, a horn word in any echereye. And above a four quanso so, and any yanoma can so de womani echere moon, a war nifa femua, or moko drew a yet tunnel, a subatine tunnel. And went to baby a four qua, and I say, I when ye didn't cherry. Then Crawford no more come home, who drew baby no. Now I beck a CBC ho. ene wo wadwen so metena be na se agem frama na so metena be na se agem frama na sa hoje won wa
ɔmo de hɔnom ayo mu fie na ɔmo abo ɔmo sesen atena hɔnom ɛno nti ɔmo tena hɔ no hɔ no gye wɔn ɛno nti ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛtena hɔ ɛno nti din a Fosu Ahweneɛ ɛde to ɔbea hɔnom no na ɔfrɛ no Abɛ Kyease na sɛ Abɛ kɛse a sɛbi wadenden sɛkyɛneɛ no aseɛ pɛpɛpɛ ɛna sɛbi ɔmo di kan kɔsɔ yɛ ɔmo ɛbɔ ɔmo sesen ɛna ɔbɔfoɔ afo akwa nso so ɛne ne nuabaa ne ne nuanom mmienu aka no nso ɔmo nso so ɛbɔ ɔmo sesen ɛwɔ ta no ho a sɛbi ɔmo tu ho din ɛyɛ ta no so na ɛsan sɛ n'abɔfoɔ afo akwa na wɔnim fam ne nti no sɛbi na mpempem ba ne nkyɛn bisa na afei nso so wɔkɔ ɔmo mmoa na wɔsa wɔn yadeɛ na wɔhwɛ wɔn anim nso nneɛma ɛwɔ sɛ ɛbɛboa wɔn no wakyerɛ wɔn ama wɔn ayɛ ɛno nti no wɔdi adeɛ ɔno na ɛbɛyɛ ɔhene a wɔdi kan ɛde ɛma ta no so na ɛsan sɛ ne nua ketewa Ofosu Ahweneɛ na wɔno na ɛyɛ ketewa ne nti no na bɔfoɔ afo akwa na wɔno na hwɛ ta no so na afei nso so wasa hɔ akɔhwɛ abɛnkyɛ mu na sɛ ɛyɛ Abɛ Kyease ɛno nti adeɛ bia no yɛ wukude na sa akɔsi deɛ no wɔyɛ amanneɛ wɔ ha ɛwɔ ta no so a na wasa akɔ Abɛ Kyease nso akɔyɛ amanneɛ wɔ hɔnom ɛno nti no wɔn na ɛyɛ ɔhene a wɔdi adeɛ wɔ kuro ne mmienu nyinaa ɛso ɛno nti ɔhene a no wɔdi kan no ɛyɛ kɔmfoɔ afo akwa dɔmaa ɛne sɛbi dɔmaa kon no okobi dɔmaa ne kwaman kon no ɛno no okobi ɛna afei nso so ɛyɛ ɛko ahodoɔ a sɛbi asante anaasɛ kwaman kɔɔ no saa bere ne nyinaa no ɛno nso so okobi na ɛbrɛ a ɛdi Abɛ Kyease da ne bɛyɛ bɛkyɛm no yɛbɛhu ne nyinaara ɛbrɛ a ɔbere kɔmfɔ anɔkye ɛna ɔpem so setu sɛbi na ɔdi adeɛ sɛ asanteman mu no na ɛko ahodoɔ bi a na sɛbi na ɛwɔ sɛ anaasɛ asante ɛko atrɛ na kwaba mu no ɛko asante ɛkɔ bi no ɛne gyama nko edi kan ɛyɛ ɔhene Aba Kofi ɛko no ɛbrɛ asante nya ne nte yɛ sɛ Aba Kofi sɛbi ɔhene gyama hene kɛseɛ wabɔ sikadwa ɛbrɛ nso so ɛho adi sɛm ba sɛ ɛni kwan sɛ ɔhene bi anaasɛ ɔman mu a na wiase afa ne nyinara ɛnyɛ sikadwa ɛbɔ sɛ sikadwa yɛ baako pɛ ɛsan sɛ tumi ɛta akyire no sɛbi ɛfiri soro mu soro ɛne baeɛ ɛno nti ɛbaa saa no asante ɛkɔ ɛyɛ Aba Kofi kon no ama ɛnam so a ɔndi ɔno so nkune mu na ɛbrɛ saa kon ne kɔsoɔ no saa brɛ no mu no ahonhom mmienu esuo baako ɛna afei so honhom baako ɛyɛ ta no bɛkɔe na afei nso so ɛyɛ esuo ntimu wɔn nyinaa sɛbi ɔmo bɛka asante tumi ho ɛma asante tumi konkon no edi nkon mɛsansa na kon no ɛnyɛ konketewa ɛno nti emu nhyehyɛ emu ne mu bɔhyɛ mu no obiri kɔmfo ɛhyɛ sɛbi ɛyɛ saa nananom nyinaa ɛhyɛ nananom bɔ sɛ afeso bia no a ɔmo de sɛbi nipa ɛna bɛda wɔn ase ɛno nti afe bia no na sɛbi na wɔn de nipa ɛna na wɔn ɛde bɔ afɔdeɛ ɛde ɛma sɛbi nananom emienu yi na ɛsan sɛ na kane no na nipa asentere ntɛm nti no ɛnte sɛ nne yi a ɔman bi kokoro bi so a emu nipa yɛ mpempem no kane no na ɛnte saa ɛno nti nananom tena ase ehu sɛ sɛde yɛsi kɔ no so ɔmo anhwɛ no ɔmo amma asante anaso ɔmo amma Kumase ama meka biribi amfa nkyerɛ sɛbi ɔpem so setu a ɔmo nansɔre da koro no na sɛbi Abɛ Kyease na ɔman no abɔ saa brɛ no na wɔhene a no odi adeɛ ɛwɔ sɛbi ɛyɛ Abɛ Kyease no na ɛyɛ kɔmfoɔ afo akwa ne nua bɛrima no ɔtɔ so sɛbi ɛmmiɛnsa ɛyɛ Nana Asimpa Apreku na wɔno na ne edi adeɛ sɛbi ɛyɛ Abɛ Kyease hene a ɛna mprempre ɛyɛ bɛkyɛm hene ɛsan sɛ na ɛyɛ bɔfoɔ Nana bɔfoɔ akwa sɛbi wɔkra kɔyɛ no ɔno ankasa ne nua ɛyɛ Fosu Ahweneɛ ɛna bɛdi adeɛ Fosu Ahweneɛ kra kɔyɛ no ɛna afei nso ɛyɛ Asimpa Apreku ɛnso so ɛbɛdi adeɛ ɛno nti Asimpa Apreku abrɛ soɔ no ɛna wɔnya kokuduro ɛba ɔsantahene naso ɔpem so setu naso na ɔde bɛto n'anim sɛ ɛbɛsrɛ no to n'anim sɛ nkɛbɛyɛ a wɔn srɛ nananom na sɛbi afe bi a wɔn de nipa ɛyɛ amanneɛ ɛde ma nananom no ɔmofo dwampo tuadua ɛna nsi anamu ɛno nti wɔde na de srɛ de bɛto ɔpem so anim no
opem so tie no eye saa ede ma no na enam na kokudura wonyaye ede ba opem so ani beka sebi ede na de sede beto na nimu ntam eno nam so ma sebi wonyamrane a na bodin ye si abo na se wosinebo so obeje na manfo wosinebo nso so ampade opeye no ne nsa kae eno nti enenam so ema bechem akonya no edin dane beye si abo akonya de to so bi ho no nso so no ebra opem so te ase no ena woyi nipakum no firi ho ena afen so ode aboa esi anemu ye de kan suan se ebra abofo akwakra ko ye no ekon ahodo wo ko bi no ehun se de nkyira kon no wo ko bi ena afen so nanafo so ahwene enso ne bedi ade nanafo so ahwene kra ko ye no ena simpa preku enso so ebae eno ti simpa preku abreso ena din ne dane ya wonya ne mrane akonya ne nyamrane edikan a na ye esiabo nana simpa apreku kra koe no ena nana akroma mpetia enso so ebedi ade sabre no na ye openso opoku na ye nana opoku awe awodikan na abreso ekon ahodo a eye asante koye nyina no saa kon ne nyina mu no okobi achem kon no okobi tachima kon no okobi ena afeso jama kon abakofi kon no okobi eno nti nana kosika akire enso so ene bedi nana akroma mpetia abreso nti nana akroma mpetia abreso no ena edin abechia se ne daneye ebeye bechem ensan se ebre omukọ abakofi kon ne ba no omuduru abechia se no ena se bi nana eye otumfo poku wawe eka so omunyina ntena ho na afenso akon mu ade no emu mpempena de no omunyina ntena ho nom na wo mo enche na obia enya ne chefa saa na asante te kane no se nana no mo bebo asante anase nana no mo asante ekosa na nkonimde ba emu mpempena de a mo benya no wo sebi ekon no mu no omo ba osante hene hwe eche ema wo bibia ye de enya bi saa ne ema che ne mu no ene de wo fenso mu ani nko no eye de ebaaye eno nti omo ko che ne ema no saa so na de eye ediwa edinkrajeman enso so kon ni mu no so bechemu a eno mbetena ase eche ne ema no eno nti akroma mpetia na abreso na sebie so sebie nyado edin abechia ase dane ye na afenzo so ebeba beye eye bechemu a aye bechema baba bepam sabre bra sebie so sebie nyado nana akroma mpetia krakoy nana kosika akire na ebedi ade sabre no na wotumfo se kodwo na wodi ade se sebie so sebie nyado eye asante ehene na asante ekokon bi a sebi sa kon no eye wasakon banna kon ne dagoma kon no eno sabre nana kosika akire ekon no okobi nana wono so ye ohene a waben pa esanse na konya no yesua ho ade se opanya no odi ade no ye konfo no waben no nim fom pa eno nti ne ka ohene a waben a sebi na nana kosika akire na wono so ka ho bi esanse emma no anase anuanom no na wono na ye ka akire eno nti ntete no ye de ne fa ntete mu pa nti ye ka so obi a waben pa no a na waben na saa banda ena afenso so eye wasa ekon ne dagomba kon ne nyina na ogina mu ye na wo ye ohene a ne etutu a na tuo no akoraboa no na enwura ne hwediem otutuo no anu apragu etuo bobo ne bono ana wa apragu to bobo ne bono ana apragu eno nti omukon no wiya nkunimde ba ye no ene nam so ma sebi na wo se kwadwo a wo kon wiya o ma ne mrane a na sebi ye frɛ no giabo na so ye ohene a akorabo enwura ne hwediem akorabo kana wo pro edituguo eno nti enam so ma sebi bechemu akonwa no ewo emrane mienu esiabo ene giabo eno nti ebra sebi nana fosu giabo sebi okra koye no nana kwabena esuontimu ene ono so bedi ade ono so ba na no se kwa mepanyini abreso nana kwabena esuontimu sebi no ono so di ade se bechemu hene ebra nana opoku fofie sebi ono so bedi ade se asante hene nana kwabena esuontimu sebi okra koye no nana yawo boampon ene ono so bedi ade sabre no nana esibe na no se esibe nana ose kwame esibe bonsu ana no odi ade so sante hene eno nti nana ose kwame esibe bonsu ekon ahodo a okoye bia no eya ade se
bechem hene sabre no Nana Kwabena esuntemu okọ saa kon ne bi okọ ekon ahodo a won kọ ye mfante ekon no okọ bi coastal campaign afi apem ha wotwe edu ba akomo okọ bi na afi so coastal campaign afi apem ha wotwe edu enan mu nso okọ bi ebra Nana Kwaku Yeboah ekra koe no Nana Kwaku Yeboah bedi ade no eno nso say di nkra kon no a ekoso wa 1817 no eno nso so wokọ bi saa nso na Samanko kon no nso wone ne dom enyina ekon ne bi na afi nso duodo wakon no nso okọ bi na ebra Nana Kwaku Yeboah ekra koe no Nana Kofi Mensa ene bedi ade saa be na Nana Kwaku dua a wodi kan na edi ade se wo Santehene wodi ade emfie edu emiensa na sabi wokra koe no wokra koe Nana Yaw Mensa sabi ekon a eye Nana Kosi Gyenin ekon a wo mokon ya achem kon no saa kon no so wogina mu ekọ bi ana afi so Nana Kofi Kakari ekon ahodo a wo kon ye ne nyina mu no sagranti wo nyina aka ho bi eno so Nana Yaw Amponsa a no ye bechem hene no saa kon ne nyina okọ bi Nana Yaw Amponsa kra koe no Nana Kosi Boampon enso so na sabi obedi ade saa be na Nana Mensa Bonsu na edi ade se wo Santehene Nana Kosi Boampon wono sabi ebra na Asante eye Kumase wone ne nua dwaben ekono saa kon no okoka Kumase ho ema wone ne nua dwaben ekon ye na emu anu achi no a Nana twene bo na ye berema twene bo na na afi so berema Kwasi Prempe womo ekon a na won konkon afa Asante akonya no ho do bedi ade no saa kon ne de bechema anko bi wotena ne ba bedwene no ho esanse saa so no mienu enya kon a na so womo kon a asase na ehuna mane eno nti won pese obenya asemekire ne ntino wanfa ono ne nkrofo amma meka ho nti Nana Kwasi Boampon ope ne be betena yekopem se wo ekokun ne wie ya enam so ema barima Kwasi Agyeman Prempe sabi wo bedi ade se o Santehene eno nti Nana Kwasi Boampon oka nananom a sabi wo muswai ede che Nana Kwasi Agyeman Prempe wo muswai ede kire no ewo 1888 mu no na wo ka ho no muswai ede kire no Nana Kwasi Boampon wokra koe wa afi apem ha wotwe ede wotwe enkono mu wokra koe no ena Nana Yaw Mosi enso so ebedi ade se bechem ehene Nana Yaw Mosi ebedi ade no wodi ade firi afi apem ha wotwe ede wotwe nkono mu ekopem afi apem ha wotwe ede kono enum mu ebra Nana Yaw Mosi kra koe no Nana Kwaku Fosu enso so ene bedi ade se bechem hene ono so bedi ade wa afi apem ha wotwe ede kono enum mu Nana Kwaku Fosu sabi no kanana no mu a sabi ye che Nana Prempe cause shows no o kanana no mu do mani hunu ye a sabi ye de ne koye na Nana ya santoa ekon ehi kon no wo afi apem hankunu mu no 1900 mu no saa kon no sabi na bechem hene Nana ya santoa ho a omokon saa ehi kon no Nana no mu a ye che wo mo de Nana ya santoa ho cause shows no nso so na bechem hene saa bre no Nana Fosu na oka ho bia won eche won de won cause shows na echire no omo saa ede no ebe bie mu Nana Kwaku Fosu sabi yede ne cause shows no Nana Kwame Amponsa ene bedi ade se bechem hene wodi ade free 1900 mu ekopem 1905 mu wokra koye no ena Nana Yaw Boampon wotoso mienu enso so ebedi ade onu so di ade free 1905 mu ekopem 1917 mu na so onu so ebedi ade wo na emom no sabi ofiri mu ewa akonya no so ebra Nana Yaw Boampon wotoso mienu kra koye no Nana Kwadwo Bedu eno onu so ebedi ade onu so di ade free afi apem ahankono afi apem ahankono edu ensumu ekopem afi apem ahankono eduno ennan mu ena yedi tu na de so ye tu na de so no ena sabi Nana Kofi Twene Mensa enso so ebedi ade sa afekuro na mu Nana Kofi Twene Mensa enso so eka Nana no mu a eye Nana Prempe fise shows ba okodi mfie aduno ennan na wo ba no waka Nana no mu a omu hia no ena afenso so omo ejeje na baba ede no ebaaye Nana Kofi Twene sabi onu so yetu na de so ewo afi apem hankono eduasa baako so enu nti Ashanti restoration no na sabi amama meto no ebra yetu Nana Kofi Twene Mensa de so no do bedi na de no Nana Kwame Behome
Nana Kwame Behome ena sebi ono nso ebedi ade ono nso di ade no odi ade mfie mienu pe ena sebi ono nso so sebi yetu na de so anasa wo ba ye ni mu no ono nso sebi wo kra koe na sa wancha kra wono do nani ehu sebi Nana Prempa Aheni na emom no Ashanti Restoration no na wonka ho eno nti eno akire no ena Nana Fosuji abo eno so ebedi ade wo afi apem hankono aduasa enan afi apem hankono aduasa nan ni mu no na sa na afi pepepe eye Ojefo bosmene de toso Ojefo bosmene de dikan wo afi apem hankono aduasa enumu no ena sebi Asante eka ohubomho emenya Ashanti Restoration eye Ashanti Confederacy Part 2 no eno so ebaaye eno nti bechem hene a sebi woka ho ema Asante nkabo metoso mienu baaye no eye Nana Fosuji aboa otoso emienu Nana Fosuji aboa otoso mienu krakoe no ana Nana si aboa Gyamfi enso so ebaaye wono so bedi ade e wo afi apem hankono aduasa nson mu na wakra koye no wakra koye wa afi apem ahankono aduokono ensomu 1997 mu ana sebi wakra koye no na se ne mfie miensa so ana yenya wo hene foforo Nana Fosuji aboa koto ono so bedi ade wo mfie mfempem mienu mu a wono so ebaya abedi ade mfie aduonu mu ni a sesei Nana Fosuji aboa koto otoso mienu akra kwa enei yenya wo hene foforo ababedi ade se sebi eye bechem ehene wo hwe bechem ahenie no a ememedwa no Nana no mama betena so se ahemfo wo moye aduonu mienu 22 ena afen so emedwa no so no wo moye edu ebaako eno nti yedi kan ahwe ememedwa no momme hwe emedwa no na ehu Nana no nso a omabedi ade ememedwa no ye hwe a Nana odi kan di ade no eye bofo akwa aye twene de efre no bofo akwa ofiri honom Fosu ahwene na baaye esi abo esimpa apreku na abreso na bechem akonya na enya amrane esi abo ofiri honom na eye akromampeti baaye akromampeti akra koye no na kwesi ka kire enso baaye ye anuanom no ka kire na otwato no ofiri honom no na Fosuji abo odikan baaye Fosuji abo odikan kra koye no kwabena esuontimu ne baaye kwabena esuontimu kra koye no ana yawo boampon odikan baaye yawo boampon odikan kra koye no kwaku ye boa baaye kwaku ye boa kra koye no ana Nana Kofi Mensa baaye Nana Kofi Mensa kra koye no ana Nana yawo amponsa baaye Nana yawo amponsa kra koye no ana Nana Kosi boampon baaye Nana Kosi boampon kra koye no Nana yawo mosi ene baaye Nana yawo mosi kra koye no ana Nana Kwaku Fosu baaye Nana Kwaku Fosu kra koye no Nana Kwame amponsa baaye Nana Kwame amponsa kra koye no Nana yawo boampon otoso mienu baaye Nana yawo boampon otoso mienu kra koye no Nana Kwadwo Bedu baaye Nana Kwadwo Bedu kra koye no Nana Kofi Twene Mensa baaye Nana Kofi Twene Mensa kra koye no Nana Kwabena Behome baaye Nana Kwabena Behome kra koye no Nana Fosuji abo otoso mienu baaye Nana Fosuji abo otoso mienu kra koye no Nana si abo Gyamfi baaye Nana si abo Gyamfi kra koye Nana Fosuji abo akoto otoso mienu enso baaye wa kra kwa sesei ohene foforo abai enete de ohene foforo ya wa bai ka ho dia na chese bechem nananom emmema no akonya no eye eduonu emiensa ye hwe ma afani mu soso a omoye edu baako do odi kan be di ade no Nana Adwoa Dwamena kra koye no Nana Akosua Jama baaye Nana Akosua Jama kra koye no Nana Akosua Jewa baaye Nana Akosua Jewa kra koye no Nana ya Afosua baaye Nana ya Afosua kra koye no Nana ya Akosua Oware baaye Nana Akosua Oware kra koye no Nana Afiecha Akunedu odi kan baaye Afiecha Akunedu kra koye no Nana ya Donko Begina baaye Nana ya Donko Begina kra koye no Nana Afiecha otoso mienu baaye Nana Afiecha otoso mienu kra koye no ena sesei Nana Adwoa Dwamena sewa oguso ti akonya so ese eye bechem ehema na ye ka bechem entam a bechem entam eye se meka empetine breme no na ekere ebra se bi brichi kese ebo bechem man abakwasam kire se na bechem ehene Nana boampon se bi ensayade bi etisi ne so a
eti gu no so a na sɛ bi na enye koraa omo konye kopa de hunufo epe won mabene omo ni mahama ede sayade nyinara ne so omo anya ho anu aduru eni nso omo de no ekọ omo de ne firi bechem ede won ekọ eye breme eho omo de ne koye no na nka omo kwa akọpẹ anu aduru senka ne tirim ne ho beto no ama no asaba nachi ebra ye de ne ekọ ayarehwe no eho no kohyia sebi ne da bichire na na echa a sebi wo free tafo enti ne ya hwehwe mu no eno kohyia ne da bichi na enso so fofia ntoata e ma sebi ne ya de ne wanfamu afiri enam so ma na free mu eno nti enam kwan ofa so free mu no akwaje ayarehwe na wokọ ya wansa ama bie mu nti no eno ne nam so ma ne be ye ntam kese a ede ema aye bechem man no eno nti ne ade yesua de fa bechem ho no ehu abusu omu de bechem ade ne ehu se eye sebi eye ayokofo a eye adakofam a omufri nsuta na ye kumu ene de omu ebaaye omudin akane ne efro homo no yesua se na omudin ne de abechiase na omu ye mienu efa kotena abechiase ene fa nso kotena sebi esuo ho ye esuo ta no ho nam so me nya eye ta no so de nam so me esi abo baaye no eye bra na asimpa apreku na abreso na omode nipa na yi musuo no onya kokudure ba yero santahene ho besere no me nam so ma ne dane sebi nipa no ema oye odwampo otu adua no ena nam so ma opemso ema wo emrane no ena afenso gi abo nso so eba bra sebi na won ekoko a sebi banako ene dagomba kun ni nyina mu no na bechemhene wo sabre no ne etutu anetu ne enka no krabo no oprugu eno nti bra kun no nyina akọ na wie nkunimde baaye no eno ne nam so ema ne nya amrane eye gi abo eno nti bechem akonya no emrane eda ho no eye mienu ena afenso so de nti enam so ma ye nya din bechem a sebi efira bechiase be ye bechem no eno so yesua ho ade se sebi abakofi kun no asante koyo mudi nkunim no emu ade emu pempana de omunya ye no eho eno mo beche no nti ekoba se ebrebe mo bekokon e wo safam ho bia no na bechem eno mo betena se chene ema ema obi enya bie eno nti yehu sa nananom mo mabedi ade no nso so no emema fam no ye aduonum yensa fufuru ye de wo hene fufuru ka ho a ema fam nso so no wo mo eye sebi eye edu ebako eno nti na na hai ene de bechem adusua no so ye de esi otweda mponyankopon ya doma ye behia makram